the major prophet kum chacha. On say me catch was say bomoden na hwe too much GH. On say me kan ye nyene bone pa na kase ye pe wo wiase ya asondin. Asondin ti na Adam wo hu nyame ye no nyam no. Wo hu ne ma bi a wo hwehwehwehwe e wo other place ni ade. Cat won na bomoden na be hwe too much GH be hwe na subscribe bomoden o be hwe pe na wa ye subscribe o subscribe subscribe na subscribe na o subscribe a na wo benya yama papa a wo pe ahwe nyame hira na ewura Obarima Sidney ebo nyum efa papa no ho eba out na nyum oto ya efa papa no sisi na we start enya threat from NDC and the question we are asking say ade obi aka say sa papa no we NDC nyana and your first thing. Okay, here we go. Setie for beka ya Monday no on beka na Japan ba bonten ebe ka say okura Tracy Boachi the naked video empo okura the naked picture na okasa no ema Tracy Boachi say be ade empo anche so na Tracy eba Facebook eye live program eno nko amputi no o condemn and say o contact in Japan in video no say or there no say so we bema na so ono no owo the naked video on famra na se wonfa sa video no ama ene obesere kan Japan ene na chese nsem ona be kan Japan de bia okan bia no eye bogos na se onu de okan na oye sa video no oka se sa video no the last video on out bio na ye hu de koye ewo mu na osaba out esanko another video esanko dem kan Japan say o there no second etimi the sa video no ba pa de ene ono to Tracy no obenu odrowu because she believe herself say ono no oni naked video bia e bia and she say kan pa on ba ba mu no mfuchi no mu ne de ewo mu no on fa be wo because ono Tracy no ogin hudi say oni naked video bia. Okay, now the abe wom and say there was some time wa sa slave queens no omunya ntokwa bi ewo East Legon na info kwa bu ni say sa slave queen omu enko ewo one man hu na mu no sugar daddy omu ko won ho sen sugar daddy no omu doso yi enye one sugar daddy o ta say eye we omu doso e na omu ko ewo no ho na nu ti kwa bu no ema sa emaya no omu ko clash ye ewo East Legon one of the club bi na mko clash ye no entokwa sie together with omu any sugar daddy no ema eho no videos bi koso na sa videos ni bi no empelefoni bi saka bi eno no ono be Japan ensa eka sa video no bi. Here we go. Okay, na honorable eka se owo video I chese Tracy na sabi eye naked video no na Tracy engine di but here we go. Menji emema ye ni too much the same thing that yeso no ye nji ema so money too much. This nipa na eye oyere anase nipa na eye okunu ene ebia o naked picture na say videos no ontwa basa nipa na nimse nipa no no nimse wo no game na ono eboa oman sa nipa no betumi twa na say sa nipa so entwa so obi hu nipa bi enya advantage obetwa o tia say okay oman muya ba mo info abewum eni say one of the papanom driver no and I say one of the sugar daddies no the driver sa the driver no de bia no ohu say ne boss no de bia o drive no one na say okofa sa slave queens na say be omudi do e wo car ne mu enu nti no we di o monitor ye omu hu say akofa Tracy ne pe enti o pack car na ohu say Tracy e ba car ne pe na one of say we di ne ma me sifika ne mu ehwa na osifika ne obesi efika ne mu no e na o sheda esete ni phone camera no e wo car ne mu o ti ase but na Tracy any ni sugar daddy na omo car na chi no na omo nim say driver no asset camera bi e wo car ne mu enu nti no o set e ehwa no de course nyina sebio sugar daddy na o tafuta frimu sebio na Tracy Boachi na sebio on so o tafuta be ma na yin hu sebi na de course o man de course de wa oni hia oba ne be ma o ma hia omo emini omo hu agwagwa say that some of boss 1 million in euro Ghana on so o habuchi ada oba ko tu fie de ene say yes o ma yen konkon a enu ntinu eba asa no
ɛni gye ɔmo agye ɛwɔ car n'akyi no wotumi sɛ yes car no kora tire no kora bɔ ɛdwo by force wa ɔno kyia sɛ Tracy no ɔman okura heavy duty wotia sɛ sɛbe deɛ bɔ n'anim kora kɛkɛ kora pono ɔman ɛkyɛn 25 wotia sɛ kg ɛkyɛn 25 kg ɛna ɛkyie kora deɛ kora ɛkyɛn 25 kg ɛnkyɛn no kora bo miminu nia bɛyɛ 50 kg o ansa the whole body no abɛwom ɛna wa so no tua sɛ saa sugar that is for the pee so ɛwɔ body ɛsɛ ɔka nyinaa bɔ mu a ɔmo agye tire no ɛbɛmɛm ɛnti car no na tire na mɛm ɛnti no ɔmo a mo abɔnten nya ɔmo sɛ car no ɛyɛ press up pa ɛnti no obi enim deɛ ɛkɔ so ɛwɔ car no mu wote aseɛ ɛha wa no tua ɔmo a mo kura cars na sɛb ɔmo tan di ɔdɔ car no mu no wobɛhu sɛ the car no ɛdɛn ayɛ sɛ kutra ekuta pompoli ɔtare ɛda ho na awɛ nti no pɛho no sana saa time no sugar dad ne car no emra na ɔne Tracy Bati ɛwɔ car no sana ɛyɛ na ɛmɛ kɔ fam na ɛkɔ soro ayɛ sɛ press up no enti sɛ na ɛkɔ so nya no na driver no deɛ ɔno deɛ ɔgisa ne baabi a ɔno deɛ ɔnim sɛ amen we mu wie ɔmo enti ɔmo wie ɛbɛpɛ ho fɛ sɛ driver ɔmo atwi kan pɛpɛ ɔbae no na phone no etimi adukɔde full video ɔman sɛ ɔde kɔ ebi a cinema ɔmɔtima nya mɔmɔ na efim no ɔno nya nti onya pɛpɛ ɛhɔ na driver nso ɛsɛne saa video no ɛde kɔma slay queens for no ɔmo queen na yenim sɛ slay queen no ɔmo queen na sɛbi no ebinom ɛka sɛ just allege sɛ ɔmo ɛka sɛ nana ama anamoa no ɛyɛ ɔnoa no dia ɔman yɛntimi kyerɛ sɛ ɛyɛ allege sɛ ɛyɛ ɔnoa no ɛna saa slay queen no ɔmo ɔgbɔrɔ no ɔmo de video no ma no ɛnti ɔmo de video no ma no na video no afi ɔmo na spread kɔ ɛna ma ɔno bɛka Japan so ne nisa so ɛsim ɛka saa video no bi ɛno nti sɛ kan si ɔ video no a ɔmo don't doubt him sɛ ɔso ɔ video nti ɛnɛ ɛyɛ Wednesday we are here to see sɛ na Tracy so ɛka sɛ ɛnɛ ɛyɛ Wednesday no na ɛnɛ onua so aba ne nkyɛn ɔbɛnya time ahwɛ ɛyɛ the seat show no so no yɛhwɛ sɛ obeyi ba ma ɔman trust me ɔno bɛka Japan do de biota ekasa sɛ ujimi ɔno ɛbɛkɔ no boot for boot ɔno bɛkɔ no gata for gata but to me no trust me ɔno bɛka Japan ɔnyi video no he had the video but ɔnyɛ for one of two reasons ɔnyɛ ebuo ni nyimanya anase I know very well sɛ amonfo ni bɛkasa and I know say Ken will never going to show that video but he had a video ɔnyɛ uja say sabe enye nsem nyina na Ken bɛka sɛ ɔbɛyɛ enye bi wɔ sabe platform ne ba enese bufo ne ba ɔbɛka but o evidence no ba my on farm to dwa uja say enti and I know say 50,000 people will be waiting for the seat show na mo timi enhwɛ video wa olu tua sɛ Ghana de sɛ be nsem sɛ bi duro amanfo obi abeso ɔhwɛ on be what ba me to me there to me no me ojije say honorable only video no but one thing is as a driver you tia okabo so me bia why there na also ultimate set camera e wo car mu o ma very bogus dangerous because na make say honorable eyi sa video no a hu say sa sugar daddy no he will go and do something bad to the driver no which I say enunti no enya dia enya dia Ken ebi sa video no because of some reasons which I say but don't forget that there was a time the new time na beef no start no na ba na moa eto Tracy Bati fu so ka onjai but Tracy enjai but info abewom say na ba na moa bu ofu say adan enti na Tracy went in futuo sesi no asem no agodu level o mind de beti bia no en be platform nya do bia se